Mpanyifo se ni bre ma ko hwede ewurasim tina akwa ni suban che ma yan kapete ni suban mpanyifo se wiase kan ma ba de agro ne fo ma me akwa ne sa wo ye me nti ne ba no mpanyifo se preko ho jan ko bra cheche ade se wo yire ho na odi na office ne no ma odi mpanyifo se wiase preko ho mu ade nye ho aso dem office ba ne enye no fa wo hwe ne yire no be ne sa ade no preko ho mu ade onko ye ho aso dem eno so je say me say ya umu obi na wo fa wo hwe school yire ana ka be ne sa obe problem bono nti no fa na makra na ye me sa nanti na santini oni awale sire mo wi na ntwe yalefo ha mpanyifo so wi asa santini oni awale sire mo onyi na ntwe yalefo ha oni akunu fie na aba na afia kwese garage na moda oni akunu so ma won na fie honom na me kwanso so 5000 Ghana na ma yeso ba kwa wo so hwe ne basa fa kire yale nanti na ya pa ntabrante wa ha me o ma yeso ba kwa wo so hwe ne basa fa kire yale no ama feso asem me chance ogubi ni ma busu ani ma ase mpa me na ewo me ena no no wo sa oh anti na mpanyifo so obi nchire konfo be ntwa ho sanete obi ye ne obi nchire konfo be ntwa ho sa yes ti wa unim twa dada ya aduma che yankopon so oduma asantini a odoko pira hini ho na oduma me metani aha oduma me final free mpacho me free chana go enia e bize menye car no check alignment ansa na car no auto